ndanya kasa ye baka de ihe so ye beye bi mo wa TV Premtobre Kasee na o hwene de mo ko ye poye mantam no emu pani a wono so hwe mansi adu enwumasua so wo West Akyem mansini e wo poye mantam mu ye LORETTA AKUA AYISI wode adesre na eto aban ene ankwankwa wonsam obie ohia KG blocks sebe ye betumi abo atete mofra no wonkra bremu e wadesua ne adekire mu e wo mansini mu ne Adom TV Kasee edi nkomwe Enwumasia mapa eyadia eboapa etete animdifo ewo krobia emu eboa nso bomanfo asetena mo yen ha ewo mu na nso ukonkura wudu bi ewe Lower West Akyem mansirim wepo yemantemu a asem no entesa kindergarten a emofra yi ekokora adan a obetena mu akoya asem bebia wote nso a sukuu dan hu apapai Adom Kasee amane boni kwesi azo ne Lower West Akyem Municipal Director of Education LORETTA AKUA AYISI etwetwe enkomo kyeremu se ne animu ya ewo se mensirim panimfo ne aban ebeye sukuu ne yie ema wo de sanse mo etu dwo abra West Akyem Cooperative Cocoa Farmers edida nkramien sukuu dan ebra de suafo e wa ademra ene nya anoa West Akyem de menka se bi ni hasa ebi wa ha but se yenya bi ka ho so a yepe se yenya school dan ni bi ewo communities bi so mo hia KG no yen KG no na se aye problem amaye nti se yenya KG ni bi so wo other communities to say nyade ye boso Akyem boso ho so mo hia KG no so ebeboa adesua but se sia no ya maye nice building ni nije kese edema West Akyem ema adiembra kuru nso ntemenije enwachi president awoda West Akyem Cooperative Cocoa Farmers ano Bennett Kwesiedu ekire se sentia wasisa sukuu da yema adusiafo ene se baabi ya wodua cocoa no ewo se mofra ofiri sa nkura wodo yi mu ba etimi sua de ekowani nimpesa ye mofra beka echi we say nimdie eneye nimdie eche nimdie enti ye mpesa ye mofra na beka echi enti mofra ne nimdie ho ebre na ebre we say wo ye adwuma na so ba anko sukuu a na je se ba ye adwuma franka fucha de makoko ekafo ne se ajapade pa o de betimi ade agya oba aye humasua we say bible say ba bia nimdie ni no me mayera enti nimdie de o ma nimdie ajapade kese pa a chese wo do kokokura de agya